Said you will be saying, San, I am. Untimin Cafe Fahom. Said you will be saying, San, I am. So I talk. So just in a bomb pie, some concern say, when you will be influenced one son of freedom. Now, Yamia Samo Koswa, and this word to me call. Open prayer more, and this word to me call. Told down say one say to be able to me a bit my bompire mameano. Majime ho afrim. Tina me kai the last message about ha. Papa can say told down mama asofo bibiri hu ye mu hu dodo. Tore ken kai Mark chapter 16 15 16. Say sencheni bedi obi a chiwa obegye die no. Kristo Yesu dim ti papa ba hu say enye chichimu se bia ye de asoa asofo nko adabi o ma hu se so ye sofo we ya sori bawo edin no nko a wugidi ansanche ni di akire tim se na no de wo kofie na gidie ne so tin na saa na wo seye mfa wani nsi obi aso enyina ya ba adwuma ti bompa se nkonko sansa na mi free ya nkono na de mabompo ni mpo. Eno me kan o ma krosi o Kristo ni bo wa o ye Kristo ni sa men ka se Kristo ni kra o ya soli ni sa bibie ni wa o ye atumi bia bata ho ni padua te bia kra nkire tumi ni bibia nkire se o kra tumi asori ni bo ho asa na o te o se toda wo man you be dead se Kristo Yesu muna wawura no tumi bi tumi de me ye adwuma ti bompa ese nkonkron se pepese Yesu ya nkona kwan bi apese ofa so geme na wa geme Jesus say nyame asema mi ti mu na abefa geme o say nyuma ebetum na abefa geme o metwe wanim. Because as I see you nyemere se nipa obeka se me discover bibi enye easy se ade bi eni ho me mana ba ana ade bi asei me mana yeyie enyemere se ade bi asei me mana yeyie ade bi ni ho me kwa akofa ba enya ade da fom kra. So tiwani mame mesa mo bompaye tiwani mame na fit na siye empire na wo bo ma nyame asem aba no nyam wie ba me ka asem na abihim o me ka asem ze wiase enye mmere sa ade ni ho ye kwa akofa aba ana sa ade asei me pese me ye ni ye obi ka say ade mmere oboa because ahonhom ankasa emu wiase bebrebe ana honhom bi o wiase bia na nipa bia wona wiase bia no ohunye ne hu wona honhom bone suro won na omni hu omni se nipa ne tena wo hu mu yobi a okura nyame honhom bise wa me kura nyame honhom a den ma so betuma nante saa wiase ye ne namu ana sa ade bia sei ade bi ni ho me kotwe aba ade bi asei me pese yeyie enye honam ne moja ne tumi dane sunsum ni mama ne tumi yeye udabe honam ne moja we ntumi nane ade a asi wo sunsum e ma ne ntumi yeye da unless a men so me de me hu ra baabi enye tumi foforo bi a betumi de ewura honhom mu na matumi de akwa dane ne ma e wo se dane ore yan hwe ura God no feeding kra ya radio
Yɛde nipa kodua baabi a nipa ntumi ansɔ deɛ de maa ne mu a ɛsɛ yɛ no. So ɔka kyerɛ me sɛ besi na adeɛ no tumi adane a deɛ nipa so ɔde kɔfa baa yɛ ɛsɛ yɛ besi nɛ no. Wobɛhu sɛ adeɛ no ntumi nyɛ dɛ ɛnsesae. Because no me yɛde tu nipa so ɛnane. Deɛ de maa ɔbaa ɛnane. Deɛ de maa bɛrima ɛnane. Te adeɛ biara no sɛ ɛwɔ hɔ na sɛ wantumi ansɔ adeɛ no bi ne sɛ adeɛ no firi wo nsa sɛ paa ana den sɛ wobɛtumi aka sɛ adekodeɛ no sɛ ɛkɔ akɔfa aba bɛɛ ne yie. Ɔn sɛ nipa biara no nipa bi owiase biara no Samson ka nipa bi owiase biara Awurade sɛ ɔbɔ yɛ soronko ɛsiane sɛ ne nyame te biara nyame nsa so nti na nipa biara kura tumi a ɔde yɛ adeɛ. Nipa biara nyame bɔ wo biara no kura tumi a ɔde yɛ adeɛ. Tinka ntumi ma sɛ nka nipa mi wɔ wiase yɛsɛ ahohom bi wɔ hɔ a ebetumi adi nipa so nka bi ntumi si da. Sɛ Satan kura tumi dane kɔyɛ sɛ deɛ kura nka ntumi. Ne nyinaa sɛ ne yɛte sɛ nyame te bia nti kura tumi sɛ deɛ Awurade bɔ adeɛ ne nipa bia yɛ bɔ adeɛ. Tinka ɛnyɛ yɛte bia ne dane yɛ a ka yɛ mɛ ha yɛ ho ko bi ɛmɔ obi tiri mu da. Sɛ me kɔ akɔgyina baabi sɛ me bɔ mpa yɛ kra da yɛ me bubu o me dwire o dɛbi. Yɛte bi yɛ adan nti na akɔfa saa nneɛma wei nyinaa abrɛ yɛn. Yɛbɔ bia na asesa ne nti no ana amakɔfa saa ha wei nyinaa de abrɛ nti nka nipa wasting time. Sɛ me yɛ adeɛ bi a me deɛ ne yɛde ne mfifiriyɛ ana ɛyɛ na nka ba sɛ nka mpa yɛ a mebɔ. Sɛ me gye biribi afiri nyame na de sɛ no me yere me ho ahu sɛ me te bia na mawura baabi tumi sɛ memfe nso bi bɛbɔ ntumi nane hwɛ mfa ma no. Ka yɛte bia na nane anka nipa anka yɛnkɔ ne saa wɔ wiase. Mfifirisɛm bia ni hɔ. Ka ɔbaa bia ni hɔ a n'ani bɛgyina ne kunu ka bi ni baabiaa. Ka nyɛ ne sɛ nka abɔ nsɛ nka adeɛ kyi obi tumi tam adeɛ de si de ti sɛ wɔtɔn adeɛ. Ɔbɛnante kumase atwa ho nyinaa ahyia yɛatɔ adeɛ na ma nane turu si de si pɛ. Turu si ne kura no obɛdi bɛyɛ wɔn nsidenti wɔmmɛrɛ fie no. Na atumi sɛ ɔbɛtena se a ɔno a wa wasting time wa sɛ na ho ɔden sakɔfa tipayɛ wɔ awia so nso ɔno a ntumi anya biribi amfiri ɛnyɛ saa na ne yɛbɔ blɛnteɛ. Nka no wonder sɛ wobɛhyia obi no abrante aba wiase tɔn hwɛw waduro deɛ nka menim sɛ nka waduro a yɛde bɔ wɔ mufuo nka de si faako anaa meboa hwɛ waduro mu due yi wohyia abrante ne watae waduro mmiɛnsa so de nam muhu bi da yɛ wabusua kura ne ɛhu bi da biaa sɛ wɔn ne yɛte tae waduro mmiɛnsa ne so no nyɛ wɔn ma wo waduro ankasa wɔ mfufuo pampampan no watae mmiɛnsa so ne so no ne wɔtɔn ɔde kyiri kumase nyinaa fa sɛ bɛyɛ obi kura bɛhyia waduro baako afiri ne ti so kura ama na ka mmienu ɛdan yɛammɔ yɛ tebea saa yɛammɔ yɛ tebea saa nso bi tima soa waduro ne saa de ho de yɛ ntɔ bi adeɛ kye ɔbɛ saa yɛ dɛ yi ɔwɔ gyidie sɛ nnɛ na yɛantɔ a sɛ wɔtena metam de soa a adekyeɛ no deɛ yɛbɛtɔ ama me ɔbɛsa atam adeɛ no de asoa bɛma ne nyinaa ne sɛ nipa yɛ adeɛ biara sɛ wɔde ne nipadua bɛgyina yie na ne ho atɔ no ana me sɛ nyɛ yie sɛ bɛtumi asi da because saa ho tɔ no ne saa tebea no yɛagye ɛde afiri yɛn nsɛm ma nipa yɛ asoɔden ana saa tebea no ntɛm sɛ adeɛ biara sɛ ɔma kwae ma ne sɛe even wa wabra bom kura no ma kwae ma adeɛ bi sɛe a sɛ wo sɛ yɛ ne yie no ɛnyɛ adeɛ da fam anaasɛ adeɛ bi ni hɔ na mepɛ sɛ mede adeɛ no ba wiase no ɛnyɛ adeɛ a ɛmmerɛ ɛnyɛ adeɛ mmerɛ ɔyɛsia meka sɛ yɛmmɔ mmɔden na yɛ nyinaa yɛmmɔ pee ne yɛnwiri daa ntumu a mɛbɔ a ɛnyɛ mmerɛ ma yɛ sɛ daa wɛsi wo na hu sɛ ɛden yɛne mmaa nyinaa ka bom a wo pa ma ɛbɛ wa no a kɔ ɛbɛfa so abu da no agu fam kora bɛn nwanwa yɛntimi mu yɛbɛbu obi aba akɔfa akodeɛ ɔde ba bɛtra daa no sɛ yɛde bu agu fam ɛmpa nso yɛbɛbu sɛsi apaka gyam sɛ adeɛ wɔ me nsɛe no ɛkwan bɛ so na mɛfa nyɛ na ɔnsɛ ma yi me bible no masuma hwɛ fam ɛbɛbobɔ glass wei nyinaa but minute ade maa me a mɛde sɛ saa adeɛ woka gyam sɛ memfa saa minute no nhyehyɛ adeɛ wei a mentumi nyɛ da because ɔde ɔse sɛ saa adeɛ wei spɛnde ne bɛyɛ awa na ɔde yɛɛyɛ
Baka chem se men say na take me hour me mo na say no. Mata me use about 15 minutes ade we me say no kra. Ti ade bia ne say no mmere ma se ade no uye ni yie. Ti nipa so ode Awurade take ni just a minute and ode to me nipa. Esansa wo waya so ode atia me ameka se we menye ntiri just a minute and ode say nipa brabo. Bari ye hwade. Ye kate yi so se ba so be kentre ho kro be yi nkonua no bisa mo se kwan be so na yi so fa so akentre no am ye yi nkonua. Ade bia ne sei no mmere masade ne eyeye. Awurade na dome ye but ye benanim bompa ya wo so tie ye but busa mo se si ye bompa ya ba bia ne ye wodadaada no mmere ma ye se ba ko gina ho bio. Se menim wa nyina na tie mi wo tumi wo mo waso. Se metumi katra aboa se aboa we bra na aboa ni dimachi aboa we wura ha. And so at first Awurade boy ye kogu God no pay say tumi we nyina ne kura nipa. But I made it free and son so betuma ye ni ye na den. Tun sa branche bia bre wo wiase na wo wura ha no wura kuku wiase a wo ko wura ba bi nyina ne se opese wo de ne tibia ne sa akogina Garden of Eden emra ne wo control niema but wo ye dan entumi nyeyi. Ti no wonder so bit to them na adwuma be ye nsia so yes still no abrabo no ntumi nane ma no they are saying no den so bituma kasa ade ne me tene ama ade na ba be ye sede because da ye domi di passe pe ana homboni nyina ni gie ye because onya adwuma ye. That was the day home me wo musuyam ni ba bibiara esa asese ye adwuma because Satan ankasa obenya adwuma ye to wotre ne ntaba mu ti abusuya bi anya bi kuro bi anso nya bi tu betima tenase wa asase su a wanhwe yi a otebia no abraba wo de to no entumi nane ma wodan wo afiri wiase ugadi ka to se wo kra na adwuma ye de Awurade se yere ho no onye wo kra nkwaba se fa body we no se wanya wadwen se me ye ho adwuma wo betima tena wiase we ebre bia wo se nipa bre bia betuma bre wo betima tena so de manyem amana twa abosumi dumie na nyanwoe enye nwanwa wo betumi aba begina me yesira wade so amawo amo akwa akonyem so wo ko leba wada kwa akwa bewu amakwada no so wu enye nwanwa ewiase ne yete no buko bibia dane to de hwekwaya ye busu ya tetem se de niema si kofa se de awonboni si fa so ye adwuma fa adwuma omo ye kamena kama ba wiase na me bo me bra ba do bi si dabi mi nya ma de wo sa wo ye no ntumi nyo toda wo bom pa ye pese niema dane wani abre enso still no se mesi mempre na mesi mempre enka ne ya ka se efie honhom ne timi soliti aye me fie fo nko anu atwe kotokuro na nente saawo wura so dem kuretimi ya honhom man so mo ni wuni yasi ba bia wote ya adwuma yetimi ya honhom man so mo ni wuni adwuma abusuya wa ba be komi so okwa akọware yetimi ya honhom man no to bu ado ware yesi pe ana wonam fam ye yonkra ta nyina ye digya tum ne ye hye nsunsum fam because ba bia ka no wura no so betu pa survival wiase we pa na den wuni ani ye de bobra sempa na me ka kiro no to bia me ka o na na ka ye o se ani a ye de wonam fam ne ye ma de to no nya ne ye de ye adwuma o sunsum ani ye timi di wura store kasa ade we ye me fe no enye sa niwa ne ye de nante o sunsum fam ka wani bie na wo bom pa ya kasa Awurade mami hu atamfo a o me ne me nya ka wura so dem a ka kasa ye mom pa ya ko bi nka nto se ma me so so ne bom pa ye da ko se da bom pa ya se Awurade bie mani na me hu ahoma atwa me ho ahia so hu samse abrabo obetena wiase a de kokobo nyina ma no no wantie no ene ye maseye no musa ho se samse wotumi dane ne ma nyina wie ansa na ofiri wiase ana samse ntumi anane ne ma nyina timira wo na se mo ka ye nyina ne se ye ma me se me matamfo be de bewu obi a wotumi di na tamfo so no afere wo se ye ma no so ne atamfo bebom no ma unnim ni wo wiase se woni misunsu mu ne ma be de ma hu ba ko pe misuade ba ma hu ba ko hu mienu me fa ne se ye sa akwa
but sunsum ye kyerɛ ma me hu sɛ de si ye no enye saa kwa e ka kyerɛ me dwam sɛ wonke ye bɔ wodam nipa begina wo ka kyerɛ me dayem emerade na si honam fam me fa ne sɛ ye normal but I catch them so would see and then damp on your pearl. That was the damn most viasana. Bible saying yen honam. Any mujan say yampa. Someone number will cobano. Ye were honhom travel machia. Ye were to me be a 2 busua. Say nana jo. Home ni beer when you were one says yes, a busia with frimuno. And yambre. And yamre. Tis open until Yamusa. Na se wo hu de wonya wo na se bia wo fa ne ma nyina atra ka bible kan do se twase nipa ye bompa ye da ye mere ho because yes sa ye to ne nya honam ani die o yes sa ye to nya honam ani die se wonnim tumi a no manya tumi wi ase oze Mr. Kwesi kasana metie din na o kan abusia bakosam so obi begina na o kan de a ono so bo nso no nso bibisi wa busia dem for 2 kwais wa mada the kai ye program sister bi tafre pa de bi obefre bia ne mpa ye ba ko se mama no o se ne papa 2 kwai no ano no mfie bebrebe ni papa wuye efie nso o ma apio o ka se ye kwa da bi da shada shisha to se ye ma no kwai e ma no mafie bio da te wo se ye twa na su firi ba bia ye wo ne abusuo firi mo busa wo mu fo sa brante wei Edia ben wo de aye wo mu ntie nu nti no obo bra ye twa na su se wakote no bi ma so a won ka ho on be ka do say ye de se ye ya na se ye twa na su ko bi ntumi mommodin se sa no mfiri Ghana nkotena buruchire ko ti kokoko ase ye kokoko kura nka mfa so wo so ase sa no mfiri Ghana akotena buruchire ko bi nkotena buruchire emanka wazolia no pepe ne mpaboa ne mpaboa baako we your programs na say your destiny mpaboa baako what dey kwa adwuma paboa de ye adwuma o pene mpaboa mienu de asa akoburu ne adwuma o pen mpaboa ne pepepepe ya wawu no ama na adwuma abo no oba Ghana na se wakota mpaboa na bre mpaboa na wo pen na bruche ne ne agye wade nkra sesem kwa mpaboa de bre me Ghana menya ne dey spiritual Honhom nsem dɔɔso yenya bemon sama wo ba ko gina airport ono ne airport nyina sem wodi habai se from no kan na to so a we take you about 12 hours na di duru America on within a twinkling of an eye so wo bo wani ate no na o gina office ntwe wo kan kraman ko pam obi ma ne nkofuru dua papa kana biti wodim wi ase be ne amalo kobi ya adwuma wotisi abonte ankanama mienu tibi dwa gudu so saa wofuru dua ne nkanama gina dua na se obi mam kanama gina dua na se twa no osi ya ne ya saasa no pam na ma akwan ko wura police station ya besne ya fa nko Ghana obi asoria no pa o pena ne kwa be fa so akwa adwuma wade no wo se nyamensa se na awurade me koi ma adwuma nkoso na hombone so apena ne kwa ya wo kwa manager be ka to se ntumi no nya adwuma bio spiritual honhom nsem no e de ba utrim so be ware ane hu se no akwa ne da che efe ti de be na wo se ye no mo me ye dem pia wo ba bi ma no se nka wani bia ya ka bo se de ye de ne ma wo no enye wo no a o ka wo ho nya se da yi ne se de ne ma wo ti da wo ne wale ye se pe efiri na wo twekọ na hu se ne ma asase se dane ti se wo sole na dwene se ofre ne se ya me mo mpa ya o twene ni hweda ya no wo sere wo sanse wasem ye ne ya mo mpa bo so ne se ko sa obi oso de ti aye wo janko no suo o twene oja no asa behwe wo janko no suo no asa twene no osere because onim dia o ye ne sunsum fam de ti yawo onim niema ekoso tia wo sunsun mu ti me ba sense ya bie mani ka chem se wo asori dem ana me ti hwia hwe so won se mark dama ha won se mark ya asori dem na me hwia makwanhia na ye Friday watch night me ti bo hwe so preko pa se like ya connect niema bi na ye bibi no ho na mu se wo se me ade me Kristo som me nyini komanim mo on sa on bone ya na won ti ase esiwie no bi abusa no se adai
no be tinja was abian kwesisi ni suo me boa o ko no se ne hodo no se wonko ane se tinjina wonko wona wonti ase sunshum no connection no ya yawie te wontumi nya hwe mfa ho metawa ka me se me nkonkofa mosquito ko na me konya bi na me fa ye na sa ka me se me nkope stand ni ma pa me nya bi ka me ntira me ba bi ai e ba me tim se kwan bi aso se me nya stand ni bi wa so de mo tuntumaba Satam so hwe yen hyehyɛ ya hyehyɛ na yen sumutu an aso de ba ne twitwa aye te won wa anya no ne hwe se mi pipe bie ni se me ye se me kotoa ate pan onko aso de mo te sound no ti body no so obi antimi hwe ahwe ayen nya no hwe bie sei ne mogya no Satam ne efiri so lemanya me asema ba ne mogya ba sa me makora antimi hwe obi anu ayisi wakate nani na me dem sai se ne mogya yi na ma ya se break food so no mo de me nko me mogya mo de so ya stop no ya de be to came I must say yes after durum le bi na ase ma adwene free me so kra edi bi si wo tafo hospital mo say say ko am robin na ya bie me sa because mo nim me no mo twentwe so nti ade mo hu mo ba ni sa fam gina na bi twahwe emu se ma ye mmere nta no mo kama to mpa so e de panie abome na menim se utimi se ye obi pressure tell mo blood pressure no because menim se dey draw water dey draw no power di free e dan what any dam hu se wo panie se e pam wade a em se power ni timi free o pam anam se e draw he afi na me feel se ye pam me honam na ya yede ma hayede ma me se me sole ya agro me mama so ne yiri me tekini normal da yim editi pa ye brem da no be ka den se uti na ye ke ye bo dam sabusuya we bi na me no mienu ye frim this kind of family abusuya we bi ne ye frim abusuya we bi ne ye frim busuya bi etesei wo dwa adwempa no no be creative boni de hia wo abusuya ye mienu ye frim wo betumi nya adwempa se mabusuya enie enema nkoye mame mwa mo faase mame mwa akwada bi wa busuya nim ye nko ye busuya me hu se dai bubu kura na wa adwen so besi a yese ye nserew akwana no msa na ase mefa na akwa kotra me fie ahwe ne mame na gya nsa no obi se won nserew ono amu kura tumi wura sunsum mo se ma ansere no ono ankasa wo bo ano no etoda omo ye ma di wani hu no bene megidi sa honhom e wo wiase ba nipa obetumi adi sa honhom we nyina so ni nipa tumi foforo bi ye dai eye adwuma ba se normal woman bi a wote we dia oboa obetuma opa ye de obeye bia wo wiase bobre bia me fa kuma se dan nyina ma wo na fa ye ho se udi mfia duanan so be free wiase akwa wo nyama nyina be free wo nsa wo family ni sa ne te this also that's how problem we wiase na we say we adwuma we na we omotawa no mo sere ti se Kristo Yesu amoabrabom no mo ani amre mpaibo na akwa adwuma ba menya 10 billion ba beda baba men se mo wani mra ho so no na de wunya ye nyina na yesi enwa ma hombone se de manya nyina yesi ne prekope enya de ma won kura se wunya betra so dem de hu se wonya asem na mom se wonti na memu dia no mu ni asem Cheskafu gu wiase akwaji bibi di bo ho ba be kasa de no mo ne manhye omo setan omo ni ni asem because omo ye nyina no ye ka omo kra do omo ye dey ewura seye mu dada tizo obi ti wiase no nya no tam wonya sika ne kwa no okoso a wo no nkaso ade ntiro mo de nhye ye omo de no tra kwa no ya enye yie because omo ye setan de dada wa package na ade said that's a boy made them look on my dem a say one or my Japan de no to no mini answer but what we see car wo botom nyina ye 250 million we no be nyasem wa bank account mu wura mu nne obu okora omi bank ekuro mi ebi ni de esusu pro susu no twa multi credit ye the crash aketo bi bie ni fie no market tre and no na market tre wo so say no obobra ya se mo bobra eno a market repe
toda kura oba na ba na so fa mfikire dwane because wunya 5 cities miensa na de atwa na nunu mo ahomboni atumi atanase se wo se ese wa barabo emre bi dri no bi wuye etoda maka so mtumi ye mani se emre bi dri no bi wuye wa busuam ana yetu madam fo bi se one me nkono ngoja me nye saawre ho be badodo na odi ma chi me koye na yakwa yi no aye wo ho no agya me tie yi no se di we keep ni atiase di na me se agu me bo madam fo nsu ani so hye kakra woni mo komasi ni abrante oni nyame nsu hye kakra akra bia no atamfo no atwa akra bia no atamfo no atwa ma ba ko bia frɛ ne hawa o se dia na abrante so be nya na wo so ni ani abre na wodi ago na de kamera twatwa esa na abe won ko madam frɛ be ko twatwa o ya be twatwa ya me so dia ma adwi no no twatwa oyi kamera twa no yi fun dia twa oyi ka ohun dia wanya no wa yi na se ana hwɛ sunsun mo sha ko e be tra na ketewa bi ahwade oyi kamera ndo ma mfi no yi fun yi ne se sa twatwa spiritual eye repairs phone born ni pre mechanism bia ntimi nya phone no besinde phone timpa no phone battery nko low o twa phone ni ball president ya dum light preko pe no akwani battery de kan tachere ma so de phone no no ya stop on man say to me ya dey e wo baby so woni mama e ka asema kire wo to me power baby ka ba yo ntimi nwale asembei brebi emre wan kra obi ne be kana so de se breku mo ka so police ni ba a wo dwom so wa wale abusuanim e maba wantumi nwale na obi busa se na adai on kasa se ni how nyina ne se opon se wo ko betuo da ne kon wa no che nkrofo e improper driving ni secure load ni ade nyina no ho fam wo dwom so ya ma no fam dwom so apia wonam fam to ware ne koto kete so ba dwom so nyankwase asem ho de atumi ye no no de atumi ye no no tinipa bia ye wura boni ti bia ma niema no free ye nsa ho boni be take over no e free wo ko no e den asetrana man aye den do bom pa ye ten hours a day kura still no struggle na wa woda no wada do tam bible to osunya bom pa ye se radi o jambra to mi mra no kura ye still was struggling in life to was ni na honam ne moja na nya our weapons are not carnal ya kodi anya honam ani die o enye maka waka odi matam madi ubi obetima tere ne adi wo fie wode ye but you resunsun mu awaseme ya pao honhom mu wiase tie ka se bra ne mo mpa ye bibia wonya do wo gina yi a wo so fight wo mo bompa ye se wade se onyu firi abusua bia ya tam ya ba betum ni ne matanta ya ayere ye na wo sa se nete wo sa se nye se no abrabote ba niema kwa na ekofom kwa na ekwa wo nya hu de wo se wo ye niema dane na dane wo ba no ye de nsanyo beto no so ne apa wo se wo na ye baifo a wo ya kwada ne sa no ma hyehye no ye de twere beto akwada no so ni asesa de aso se wo na wo ye so na wuni mo hwe ti so be waje so be ka won sa gubo ube miya wano sanse bia sese die wanya taxi bi dada ho koba wanya ka bi di ya adwuma koba to be ka wano watuma wani mra ho so no ka ni sinkwante ni jato emro bia mpa jamfa ntu ya ne hom ti bia se pa hom ti bia se ken ka oba na nsam na kwa wale ayi bibia yo no atawa se menwale me se menwale omo ka sa agro no odi wa bodam ana omo ne ni dili hu na mfa wa bodam ya uji me keka no wo se me se menwale no ni nyina se family ni me yam pese obi ye den obi wale ana wanya awade ni bia wo koro menwale ma dwenya omo se nkeka na nko ba hye dry ma ye dry ni ti ye tensem we e boss fm assembly ye tie o se dry ma wo dry ni ti ko si ada no power dry ni ti am yakoye no ho ade yakoye bibia e na tere campaign pen o se dry ma no no yin ti pie ye no se no asere kakra o mi se we de ne ho ani je no de sa bonde
Say ya turn ya adweno. O se dry ma ye nim se na de ya kwa akowade de animonyama babusu ne mu seconds na ya turn ya adweno. Tini word ya tade nyina no egudam asase ya tete na tade wasi abonten. Abodam besi ne ko bi wale a wogina ho fakawane se no de ko na ti omini hwe ya wonti bi da. Bebrebe ne nipa na wu. Tisa wo kan wano tom wo sa wiase ya ba hwe abusua wo firi bu da wo tribe kura wo firim hwe ne ma ekoso so na de Kristo sum di agoro empire ya wo den wa fa ne matra toda na so yo ba wa ne se bia ukuru nya no se me empire na wo haram so onim de ekoso a kanya bema de benya no am wo haram o todo bi ra so da ma se yem fa ne se nto no so ansa na empire sorry no what okay no kra na nyanwa am se de abusua pe na no so no mo so maye no omugusu mo se ne nkakra James ne de no bele me se bi wo wiase I don't play with my life me fa bi ani agoro me young me trans bi ani wa me di agoro because me say the least chance won be nya no on betumi de adwiri bibia taking about 1,000 years am de ahyehe the least chance won be nya no on betumi aseye ni monyam bia me amayere me ho odoma nkomade adom the least chance won be nya in my life no on betumi break bibia down ye toda ye dai no bi fra bruchira ba wo tade wonte da we papa na kaya tade 32 tade ya twere 32 nti no me tan tade mama ni pa nyina tade 32 na me de ma mofa baako sise na no na nka wope na ma mfa ama no tade 32 gu akiro 32 de na ode ne nsa bo ne wo fa ase ba ne to pa oni mi se ne wo fa ni o twan no say your father o father na de o ade o do me na o pe me say de say sunsun mu asem obonde bo akonwa so no ano no odwene so ne ne di agoro because of atade 32 sane so de bon to bo akonwa so kire se wa bona tenase wo Ghana papa ka o se ne na bra bo nyina ne se na me kra na dom no oye yokogare no sai eton bidie ka ho from Germany to yokogare bidie from Germany straight away ya mana konya kura se won kotogo kwaso o ya die sa pemle to ba ko ba konwa so no ya jina free level 300 na ba level 200 level say 50 kura ya dimotu no straight away ya man so na ba hwefo bi se tim honhom nsem doso ti to da na se wo ye Kristo ne se wonnam na usia branche bi se wanom nsana se wokọ yesu kasetia no bo abon se wo kokka nyame asam che ne mfiwa na budi na tem nye wono wawo spiritually ayere no anya ne pe no so de be yesa se ni pa no ha won fa nche Sunday eni aba akọ na de ne ba asole obegye so for me mpensa no so de bia wo sem no so for madwuma said that okay dwuma wo ye wo nsa no dwuma se so mo so na de se de madwuma said that minisi kan so emu wanwa se me sori akọ akotena wo se be kwa akoton san no o jemani mo kasa kwa tumi se we panu so for the bie ni wa menom nsa on penete bi asa mara ye da ba bi a chi na wura no obu a won kom se ye di asem honhuma enye bonko ye hwio onko fo bibia onkofo bibia unkom ne adefun bi a ye de abu akonta ma no a ye ne sa na enwonwa ebu a unkom grace wo free no tikuma se o ko ni kurum o to pa no inse se wo so to me ensa wo to mienu pe no ja ne se wa ba akopɛ no ani because of pan no te ya dani ni pa kakraka we nyina atebia because of pan no ntina ya dani pa we nyina atebia ti to da won nam na se ye boje wo so na wo sere ko na hey na wo dada wuti a na wo ye mmobo se wo da wada to da na wo te wo de wo so ye wo dada na boje so mentima ni o central market mentima na wa free yakosi ya no ha nyina me de na wo dada ho ko ba honboni bi ti ba bia na ho ye ne sere niema dane a na edane ti die be na obe ya fa ho ti wo hwese niema nsei ko bi afri kwan so ba ne se wo to bibia ba fi anke to aduane a ye die
ye twade ni munyambom nanso omo de omo wuro omo tibiam na se ye twade a na omo to de abrabusuani a enye twera na ye dam obi so yade a wo pam atwire opa atwire ni osunsumu edam ni yo ani fira ni yo kwata ni yo o se bramie ni ano na ma so sira ko ne fa pono de numpondu ne fa ne ade tekuni dama obeto sunsumu twere oba wase do me doni ntina chede amede mani ni wosom medodo na obi so mo na wote na de na yade wosom medodo akwa de me penasem ti de mede chese me doni nyina se ma me fa twere ma no na brantie na mabonten ontwa da brancho ma menim se ye bayi ko school ko university enche oba be graduate aba bonten aba be ya adwuma onama ya to twere ndia man dada ya che na chede na wie ono so ni ani na brabo na mosa onamo ko lecture sa na omiri fom kem ye ba na dai de na ato no bo se wunim omo so ni munti no ne na wura ha ye di wura hospital we ne di wura ha ne emu aduro de so ne emu aduro de hura oho osere se sunsumufo ayade awie de namonamfo anim di namonamfo anim ne ema na duro we no ne di wura hospital be ne emfa nam kekebe ha wo ne nyeye enye wurade nsa na bima enye yie because ya say ade na wie ya chede ya de ya che no achede ya sheda de ya che no aya busa papa say ye de na bra boy esa obeka da ye ba ku bi oso a kire wo se da ye ba ku bi ameso ye firi ho na ne ma nyina jigu yi mabra bom amantumi ensimi dada mu bio papa beka bibi a kire wo aya busa ma me say ye dai o sa asie kuma sa bontin say no ote a no beka je say ye ya obisa masam eje sei na mefiti ase ete anya toda diane obedi akora ne pe jojo ne yate ate ano enye the beginning no enye ne fiti ase no nye sa na wote enie masa ase dane ana edane obi na ase da se wo sa niema na brabom asuma busua me firim na so wo de asu obi abusua adwuma ye die e wa busua nim asu honhom ma wo obi abusua m nye mmom ye sa ade no ma kwai ma ne sa wia so be ni ye den tie nyansa ye ana wo so mu de wo so ye na abɔ ho bai so wan hwɛ ye na ma kwai mo mutisi wa brabo ma wasem be ye mobɔ wasem be ye mobɔ Fatima ni ejira nom ni abere no nom o di ambobo Fatima ejira ni abere na kwasi doctor le ya agetoa ma me ba koma na me bu mu din sa obi ni wa wonom nsa obi anom nsa na ade awre ho ne se kwasi doctor ewuo owi nsa ni nyina echi o ma me fie brago twere de ma kwada no ko wuye toilet so se ya na omiri hwe yekim aho no ko wudan ye tam ko fie no said ya home city kwada ni nyina wo bie ni wa wonom nsa na hwe so ba na kwa tumi sani munyam nie so mu nyina obi awe nsa sa twere na maame no pese mribi o transfer de ko maame ba ko baso be kama busua mu story bi na me ka kire wo na maame no owura ba bi na di for ka je twere no se maame no enam ne manim tie very careful o pese o to de ma oba na o secondary school no e fe ne blanks no pese o to twere de ma no ana maame ne se sa o sinti dia be na me o sa atam de na esunsum so de na nye ene e ka ne di fui o mom ye ko gon no ko no mu twa mo o me bi o kom de bre ana bobo o ma yi bi sa mo kaya titimirem time na o de bre bobo na de na o de bi age ho na o hyem no o twa no girigiri sa time sa na ye from sunsum so le asofo no ano se de wo so yi nie me ka kire o se eni ni nko di ni physical me ma kotokuru hweo na wo kwa wo sore no pass sinfie wo ne sa se kasa kasa bonidi dwam na ka ten se munim na se sa yade ne wanyi amfiri me ba no so manku a o se ei na obi a wo so onye na me nkoye wi wo se me se kokoye ana ma me ya nya akosore ye no de sika itu from fie o no se no sha se so kasa kasa me mauni pakro infri na anopa ikosi anwumere no nsia se me ba no yade na epesa keka no wo no so nse wanyi me no be wo fie ha asa agoro
a bonus here con one crane, a kilo dear you. Take a tear free branch and so. A young girl. Wow, a friend may fear. A crown pa that time. Lipper Yatibias will be a corner brute, mammy, Timmy, jelly pa. Send your canoe cinema, dear. O my mini bumble be at the man of my. O my mate was Anna when I'm from, sorry to say, no one is a walk. No one is walk on a pine, walk or as a bumble pad when you be the man of my. Cobom pie and coyeshi. Shall man also in the one aquadano pine, crack it, ticket, young girl, ni my dear. He, I quite ready to be a. Shall not cannot for what cannot I mean, limited be a crank as an done. Una a dash for man and fry say, Una senor Noah. Why yet Jimmy for be penny movie tan time on a number. Ebesina maker says, still. Yadian just in the year, Juma. On your bonny be. On you will be share. On two will be a dear. But Yadian your tummy, you know, you're the chance such a dear. One a walk down. Senya Sasa make a big control no Senya say bia home the bed to be say corner could deliver when a big control na de kope e be cannot to be bi kuno e be say to ni pa na ni na obesa kwakoso ye ne so say busua na no mi ni firim say busua na no mi ni firim Honhom wiase o ko bi ni sika mo na ira Honhoma aduane na de yama no me yira ma walo aduane a wayama me nyina wo sa de bremase duane a me yire yama me yedi no ano sa de bremase timpa ya kura be man tumi mobio ono ane yire oda ne nchene ne kopa no duane o de ma na di no sa de brenase so to say se nka oba enwale ni kunu na be ma nyem sa oba nyem wonyim bia na asai mama akoma akonko no case na hu adeya. Wow. Ne papa catch ma me say oh be man no gina ono an yi ni ma no ono an yi ni ma no no ano ne yire na nyem no ono an yi won be papa ne kopie so be ke papa so fawua ono an yi ni ma no no ayo won manko anko no be ma ono abomodin se adwuma hunu se adwuma fon o ma me nka ne sa wo ye ne so ba no tumi nyim wi a na wono asa dinati di nakọ no asa akọ akọwe na ka ho makonko so awale no eja wo kwa wade na ma meka se be ma wedi amwa wa ko betu fie o unni sunsun wani wa ti toda na se BBC a aya fa wadwene ko achi na ti ase ye wiase na wo kwa so bo combination na so ka ba no se na kwa ka se wiase sa na ti Obodu kunese watade buru ni mpaboa buru na ho osrema ahombone onu aye combination na ade kro ona musema aye combination to na ho tewa na ho ye omosere musa wo say when was the last time I was around just for bompaye oda wada so wo say ni say eba ye di ka homigu so so onya wo say me yamre mentumi mompaye mentumi keka wo bia firi wo kono fo ni hwa ade se ne ma say dey esai bibia asase se ejigu bibia asase se timi de baabi obi aduru bia anya won do timi protected wo wakwa akosi awie ne ka kire ne ho so ye bema de wanya bia no wonder asem na meka to ne no o pa atwe to wo se de wanya bia de kuta wo bia se do si bobra ne bia betumi atan ne kyena nko a ebetumi adane ma wo a kankane obi ba wani modi ani die na ba na fredie wa bra wo be ye mobo ekwa ebe faswa weke wa bla bobeti akofom no ebe nwanwa obi tia sese bibi di nani ma ba sunsumu ya hyehye oye de beto no sanse nani na ho yesa yetunya ho na mani tumie mompaye mumie ma ye ni na ho ne ni awurade nante sabre ya ye kasa yi obi se ye ba chena nko a sabre egusu a ye gina ha yi obi how bi wa chena ye de bre no samre gusua ye sei obi benantia kofie mo ochina do betene ona sum no emwa no nyina se ya hyehyɛ ade na wie opa ya ye wa yi hwereto wo se acha ya ye wa yi hwereto wo se acha
na wotwe mienu bi beti asem na braboma no yembe hye no onyini dasade ne betumi yesi wo pa atwe to wo se ye egbo hayi wo beti ade bo na braboma na wotwe mienu pepepe onyini da se me kan na acha waga se ntiminsi ba na wotwe mienu mmara no obe experience sa de na braboma no yembe hye no obe onwisu nye yie because asie wie amboni nyumanya afi no ba be yo wa weke wie dada ba so baabi ado hu gina wa na adwe se de ma hye wie ni me de ba na tumi ye kan won asesa akode ne ba se tumi ni ho a opia de kode de se mra no ane se ba wo so tito da nya honamufo na no mo asemu ka wonu bi ye wade honam fam kran ka beto no ato atwene bi kwande nka hwe ko bi ye ne ma bi tro honam fam ka bebo no ato because no de nya asem bia de oye ne sunsum fam a mentumi amfa ni padua wansia no enu mom na wasa me pen pomasi bre enya de oni manya no honam fam obi krokro pa ma waduan di so aduan no de ma no de se wa blabo menu ni adi atade se so atane o de ma wa se no no de twa adwama mode ama to be bu adwama wa so dem obadwene ho awonte ase so che watade kwa che watade ko bi ntumi nanso daye na nka diska 50 cedis won nsem from 50 cedis na eje ye no ya be wekedi atetewo saa to buwa wa ontua nwie ni wawu tene yemba tene bo so buwa se busuawe mu no papa we asefo nyina ho tere nko anye wo mu tua ka bi a omunya ntumi nya de ntua nwie se papa na ntumi nya ntua nwie na so wu a ne ba pani so beto aso tua ka no sunsum because sunsum ye ni fache to mo se ni pa no papa ni tua wantumi nya ntua 50 cedis wantumi nya ntua nwie uko abose ne banso aba ono so be ya adwuma bi a wo so ye bi a wontumi ntua kan wie tina bra banka sa wo huna no da no de ye ne bo to so no so saa omunyina betua ka santi de oba ko hie ba bi awurade ho no a ye betuma di na frim na ade na tra no nyesa tutu bi se wo de hwe wo pa akora hwe obusuam hwe ade hwe wo papa ma na hwe ade se bere nko aka se firi he ye wo honhom ye adwuma toda wonam se nipa bu a wuhia no na wache anane ne sere yeso mu nyana nipa obu ahia no ma me bra na waduane me ntobi ni he da na me kasam so obu wa aduane a ehye table su a yede asi wo pompom fe de nipa atwa hu ahia no wani bia bo nsenya aduane nipa atwa hu ahia nyina so ye ne nkrofo wonko awunti na yahye sa table ndi asi wo kageti amfimfi kula wonko awunti a sa night no wonko awunti na aduane si wo obi a wo twemu bi anko ehunu da because enya aduane a eye honam fam aduane ye ton to obi a wo twemu bi ehunu wonko an ye bebie wani emu se aduane de siwo because ye pe wasel nipa bi gina ho a abotai so obi a motai amfa anko akogina ho antract o man konkoto do abotai no gina ba mu nsam no sunsum fam ya bone tai no gina ho obi se si utu kura ne fa wono so gina aduane no tobi obi atone de de afiri ho a woko bi ne ka be gina aduane ho no so atobi ani nyina no sunsum niam na ye twa kyerɛw tubo sa won so akogina ho eye wonko a wuntia se tia se cost no billion kra no de benya wan ha no so nim sa tubo se aduane siwa no se nipa gu mu a ye to nyina nya aduane yo be se wonko a wunti ne hyehyɛ sa table ni be si wo da no tina bon se asem bi si no bi sa wo se ahaya na meto no se ye nton bibi asa wa ha ono nko antia ye ya dwen se ye ton kwai be fa so anya wa na ya to yade de ama don't come in your force you know be mama bi go 2 cities you can man na asa ba wachi na asa ba ye nton force was a area ho onam from ye nton force aye nko awuntia asesa bontare ne ye ton no wunya to yawo de sewie ye se pe edai de bre wase ano no ti mom yam presi benya sunsum wani wa mom yam presi benya sunsum wani wa ko bintu minti obi bayre o se da betwa bayre ni ma wa wade ngu arade mu yemobo no moy because ekon na ye ekon no wo de hwa na dwobi ye be firi am obi akwa akoda ne mo be hu nani so nya asam ketewa
obi so da ya opere ansa no anyani afin dayem ye ne honam ne bogya na anya da bia mu yanyiri ye ho se de ho begina yi o Kristo mu na watumi agye ye free eno mi bia asesa ba so aye ne abusua tantan ne boni bi etima nipa bi ego madwene kuta wo mu ntumi nwina adwempa ma ye so far as Satan ma be wura do ntumi nya adwempa ma woda da bia to se nso se no se me be nya nyame hom de wo se me bompaye na me ma adwene se me nya nyi me wumfra busua ne nsem a me nso mentena ase enye ko a emre o ebu obitumi fight ya won wankasa wontumi survive that is a my di na chiba obitumi de ne kra to ho obitumi ko na ni nipadua no wase na ma ne medi na chiba won wankasa wontumi an survive because nye easy agadem wow Amen. Mr. Original na mo so mame na ye mo mpaye amekan badi ka biesu a kire wo try some pie no babo pie bon pa memmo maka do se de wo fam de asinasia wie dada de asinasia wie ade se wo na tumi a wonya no de kasa me de stop niema enya se wo mo de mo se no wo ma wie dada wo a wo mo de ba etu wani e bebre na be kasa de mo ba ba yei da obi a we ya ye be kuni ba ne be ko school na ka bon na be bo wonsa no ni na se asia wie dada akasa me stop what na me man mam Jesus. I told that you soon know you ntamo ka say yakwa obadwene wa won te ase enye kwa wo omo ya de bi ada ko ma won saso apan no abo no no atofom me so peja sa ne mo mpae Pacho peja musa me pese wo picture family na wo firim ane ne ma atwa wo ahia na no dwema wo te ntokwa hunu bi obi pese wona wo ko Jesus. obadwene wa wan te ase Yes. Ningina se ningina ya hye bia ye pese de bre was Awurade Yesu o bon se ma bon pa yes Awurade se abusua me no mi no ye firim Jesus. ahom bia ye adwuma na adwuma mo ye nyina ne se ye Jesus. omo be se ye Jesus. ye on be bre yase o be bon pa ye do ho awura baabi Yesu dimo. Bompa do wagina baabi. Oh Yesu dimo. Se be ya akodi a eba. Jesus. Efidia wodu a yesum wo. Enhira wodu a hise awie maka to se o manya hise awie nya afi no mo ba ba ye. Enti wo mpa ya wo bo na de ba be stop de pesisi wonam fa. Jesus. Kasa Awurade Yesu. Se me come nsam yenu. Kasa me bompa ya. Enhise ye bia. Omo hise awie. Akase be pie. Awo honamani. Men sama me boy. Men peneso. Be si wa mabra bo. Aso bon sa na bo. Jesus Christ. Mr. Wompire na wo born. Hombre. E mompire ni ma obi o. The pay. Bomma wow ho. Wow. Nka se bomma me. Mempese me show say de ho bo. David. Mempese me show say de bo. Wow bomma ho. Mr. wo born se ma bompa page ansa koso. Pacho peja osa. And the deliverance be any yaw. And one wadwuma na wo ye no. Oh, na wo ye. And empire wo body akoda no deliverance be any baby a. Wo bompa ye sere wade se busua wo firim. Jesus. So what when you for busua me ma ekoso nye. Eni ma sisie mwa. Kuye. De ne ma busua nim no enhye nkuran. The pay. Ne ma basa na ekoso. So bon sem bompa ya. Ade bi asunsun fam ahombone ahye. Jesus. Se wonti ne yehye ye. Se eba beto. Jesus. Na mo afa amaniem e wo wiase. So bon sem bompa ya ade ndo ma hye wie dadabare bompa ya wo bon. O be stop ade nse wo mani nse. Oh yes, dimo. O be stop ade nse wo mprin se wo se bam. Oh yes. Ti so bon sem bompa ya. Awurade nam ne tumi na ho de so. Esu se ye biara. O sia no ma bon.
Jesus Christ. Mr. Pega was a bone, some bonfire. Who sing a more concourse? I won't be a yasuma. Jesus. Ah, where won't be any way a best sumana or body home to be an ebeba. Ni patibiano de beba. Or be funny power about the Yajumano. Told that the other one you be any power in the pan, a be at home from no nipa yainisa or Marano. Bon, some bonfire. Who servant is a baby out here? Jesus. Baby, we are Chuma. Yes, the devil. Baby, I said down Sumano. Jesus. Who won't be a yainisa or Marabum? Dodia Tadia Neba. Jesus. Dodia Tadia Bineba. Yes, the devil. Dodia Diani Bineba. Yes, the devil. Sika Bineba, but Tiye obi tumi ba de sika beto wa de ma ne be fra o sika sa se de seniama. Jesus said it seniama. Se di pa bi e ya pia ne bo abrabom. Jesus. O ye honhom. Jesus. Eso fo ni party bia no de ba. Kasa awade Yesu. So me come say me so. Na me ba mpaya. Sani pa no. Awade sini kwa. Sini kwa. So ba mpaya. Jesus Christ. Ye bom pa ye me so peja se na katwa ye bom pa ye to me bia ye yina mu abusua to me ye yina mu abusua na abusua nem ebu adwuma wo dia ne se ode asesabo ne bre nipa ebu adwuma wo dia ne se ode yade ne bre nipa ebu adwuma wo dia ne se ode ne muguase ebu adwuma wo dia ne se onye na adwe se nipa ntumi ntira abusua nem se ye be wo Kristo da who bounce some bompaye. Precisa Can one who nimbo busium. Jesus. To me, I will juma aye. Jesus. Who nanim choir or fasten a member wabusium a Nanim call fasten a mere wabusiums a dino. Jesus. Because I radius. I radius. Some bomb and some to me, Biara. Yabusium. Or Saniam. Or Kutia. Plenty passes. Plenty passes. Come in some bomb to me. Minimusa. What in Nsem? What in Nsem? Come in some bomb
Jesus Christ. Mr. President, I can't tell power. If you want to talk that boy said they refer to the penny biswa. Jesus. Unromoye. Nina say we fit and send the boys and yemen near come. To boys say you will fear one. A boy brabona could see by you fear Diasa. A friend Diasa chief Cornbos and I was saying I shall see a bar. A Gianano Cobo say Yadiana Sasia Eba. Papa. Tis already a car. Unya wouldn't fear. Yasena Busham when he put the anshan was say, Massa, a Matsanya Mimum Fania Matras how the pew. Oh, Bowen Sama Pompire. Pompire. Some woman Wabusiam. Jesus. And you. Jesus Christ. Miss Opejawan Power. Miss Rano, my mic and I consume much as the bay I can. Ye bompire. Oh, Bowen Sama Bompire catching mammy. Be a cotton soon from my day back. Jesus. A toddler would ye be a yen to me. But it be a near the Breuma, baby. Oh, hey. Be a near the Breunia baby. Jesus. Ye boy and Sama Bompire. Sir, and Yamaponi be a Busia with Tim. A Busian penny and my papa. Yam part the power Busian. Power Busiamo. Yakoto Yadia said the Baby. Jesus. Yakoto say yes, said the Baby you be. Ye boy and Sama Bompire. Oh, yes, send the power Kotos Ayadiano. Any power Kotos Amadiano. Well, to me, and Quankota the password de Breya. Nemum Sunsum from Yadian Yamatan Taya. There, Tono. The one Pabra Bob. The intimate funny pound conkaino. And no more to me a Kotosa or de Breya. Kasanyama Brabomoa, Kasanyama Brabomoa, and Yamini Biabra, and Yamami Biabra, Casaradius, so they come in some that's a bonfire, Yadia Koto, Yadia Koto, Saya Koto, and Guasa Koto, somebody, Radaman Calis, Radaman Calis,
Mr. Time in Tiamon Pyre, non drabble. Jesus. Now, number 9, yeah, my pagan, some lemon pie. Mr. Pagan Sacoson, yeah, bomb pyre. Oh, bones, some bomb pie chattu. Oh, sir, this is all come on 7 bomb pie. Hey, walking Kai James was such a dear pa. Ninia may opinion free sweat John in 10. Jesus. But what you tell you, dear brown and your papa. Your papa. I tell you, bonnet pan, your dear brown. Obin to men sweat your name firm for the baby, somebody may breme banner only. But what they ban are going to tell you now, soon your papa. Or they say your neighbor. Obin to me said, I'm package, dear somebody, brainy power. Nipa nim sa ade na ba ide me dofo na adom na ode ade bi ba be cheme so sa ade na ode bre no de say ya ne kura na ode ba no way ko bi ntumi nyi obi adwumam obi ya obi bi se dade ne ba sunsum fo ntimi se de because me de me ba na ba no che na adwuma ma mo se nim se obedi akwada wa adwumam ho ka ni man ka wo pama akwala no sika wo di akwara 3 million no eye 3 billion. If you were human, the says a coffin. Yes, daddy, I'll call on a brew. Such in word human walk. No down for no human in says a good. If you want to the palm, when you be on Pambio, Jesus. Who named you see was soon. So, pay us on your mom. Patch your pleasure was say, I tell you, be a bowen some. Jesus. You probably are all about the band. Jesus. And the in the name of Jesus Christ. Power. Yeah, power no. Akabe ye simam ye no pe. Ye mom pa ye mam. Ye mom pa ye man. Ye mom pa ye man di po yale nko a. Mr. Francis to na simam ye no pe mom pa ye mam. Jesus. Baby a woten ka se hu se me yade ni. Ha na bete yawo. Francis to na be simam ye no pe ye mom pa ye. Na nkonkoro nya adwuma wo. Oh yes, demo. Nkonkoro me da wase. Yes. Be bompa ye jai wo manyina do mo se wonsa. Jesus. Nipa bia samri wode ne nsa to ba bia wote yade. Jesus. Enya me na meye. Yes. Enya wono nso na beye. David. E wudin Jesus Christ na beye. Jesus. Tiafe wo yade a wafa nipa bia di so ha. Jesus. Wo yade a wotirim. Yes. Wo yade a waniwa. Yes. Wo yade a woni paduam. Jesus. Wo yade a yemojamutie. Jesus. E wo Jesus Christ tim. Na asam si eboni din na wo soro.
Asase so Jesus. Yes. Kotodwe nyina akoto. Tiantumi mase bebo Jesus Christ din. Yes. Na we yade ne bekoso watena ho. Dabi. Tiamra mi bo Jesus Christ din. Yes. Ba bibiara yade wo hye. Oh yes, dimo. Wa wo ye tipaye. Yes. Yes, dimo. Wa wo ye diabetes. Oh yes, dimo. Wa wo ye asthma. Oh yes, dimo. Wa wo ye stroke. Oh yes, dimo. Wa wo ye HIV. Oh yes, dimo. Wa wo yade bia wo ni padua mu nya. Oh yes, dimo. Hon konkono. Yes. Emra wo mansa da ho. Oh yes, dimo. So say within Jesus now. Yes, And fire the somebody within Jesus Christ. And forward the emra. Mempese di probably free them wa komro be sate yade ne nka. Me ji wudin di. Amen. Si ebo wudin na yade bi adwane. Amen. Ye bo wudin na yade bi atutu. Jesus. Ti ba bi a wote yaw no. Jesus Christ din no. Enuru ho. Amen. Ba bi a wote yaw no. Jesus Christ din no. Enuru ho. Ba bi a wote yaw. Jesus Christ din no. Enuru ho. Ba bi a wote yaw. Jesus Christ din no. Enuru ho. Afa yabo Jesus Christ din. Yes. Yade so wo tumi eche din na yabo na keka ho. Yes. Erade me da wase. Amen. Amen. Enu anu ugidi o wuni ni o wasa. Amen. Me so tena se ma me.